Yɛda mo nyinaa ase sɛ da mo ka yɛ ho na yɛde nananom nsɛm de ɛbɛso mo mpanyin sɛ sɛ ɔwerɛ fi kurom hena bɛn a wɔhira wɔ adwabɔ ase. De yɛsrɛ ne sɛ nananom baabi asomdwie bɛba hɔ na nkankɔ ne asomdwie ne mpuntu a nananom pɛde ama ɔmanman ahodoɔ no yɛn nyinaa nso so atumi aba mu. Na yɛsi afe foforɔ mu afraase mu ɛba afe foforɔ mu deɛ kame ayɛ sɛ nananom nsɛm no asɔde paa. Ɛno nti yɛbɛkɔ so asrɛ sɛ asomdwie mmra. Sunwan ɛdeɛ no daa yɛde ɛbɛsom mo ɛhyɛ aseɛ ne baabi aduruiɛ baabi aduru ne nyinaa yɛde aba bɛsom mo. Na nnɛ yɛsaa wɔ sunwan nananom atena nkonnwa asase so ebie wɔ ɔkɔgye amoansan boahe kɔkɔ a wɔtɔ so mmienu. Wɔne nananom ahema a wɔn ɛwɔ sunwan nananom atena nkonnwa asase so ahyia na wɔhyia na ne nsɛm nyinaa ɛyɛ tiawa deɛ wɔsrɛ mmaa ne sɛ ɔmo ani nkɔ wɔn mma ho ɛsan sɛ amanneɛ mu no efisɛm mmaasɛm efie nsɛnsɛm a yɛsiesie yɛ sɛbi ntɔkwa ɛne efisɛm nyinaa no ɛyɛ mmaa asɛdeɛ ɛna nkwadaa teteyɛ nkwadaa hwɛ mu kane sɛ akwadaa sɛbi ɔbaa wɔdu ne mpanyin fie so na sɛ obu ne nsa a ɔka kyerɛ ne maame a ne maame ɛkɔ ahemfie na sɛ bi wakɔbɔ n'ahema amanneɛ na amanneɛ kwan so no wɔn aka n'ano na ɛkyerɛ sɛ wɔduru ne mpanyin fie na nsɛm a ɛne afutu a wɔso yɛde ma no wɔn akyerɛ no deɛ wɔyɛ a sɛ bi wɔbɛfa afuru na sɛ wantena se ama yɛ anware no nso so a na ɔma yɛde yɛn nsa ka no a na ɛno yɛ kyiri bra no a sɛ bi na kuro no bi wɔ hɔ kɔ a yɛtwa wasu anaasɛ sɛ wɔwu mpa a awade yɛfrɛ no awade no ho yɛ ɛho den anaasɛ ho yɛ den ɛde ma saa ɔbaa no ɛno nti na baatan bi mpɛ sɛ ne ba bɛyɛ kyiri bra ɔpɛ sɛ yɛgoro ne ba bra ɛno nti saa berɛ no asɛkyima sɛ yɛnya yiwa bɛrima ɛnya yɛgoro wo ba na bɛrima no ɛbɛyiwa na ɛsɛ sɛ wo kunu a wɔne no ɛbɛtena no ɛno nti ɛnam so ɛna ɔman nso so yie die no ɔman bɛyɛ yie a ɛgyina maa so ɛsan sɛ mmaa ɛna sɛ bi wɔn yɛ efiewura nom a wɔn ɛtete nkwadaa ɛno nti ɔkɔgye amansan boahe kɔkɔ a wɔtɔ so mmienu ɛne mmaa ahema a wɔn ɛwɔ sunwan ɛna wɔn nyinaa ahyiaeɛ a wɔde to wɔn anim sɛ wɔn ani nkɔ nkwadaa no ho asomdwie mapa ɛna ɔno aba yi wɔde ɛnam ɛsan sɛ yɛhwɛ akonnwa kɛseɛ a wɔte so boahe kɔkɔ akonnwa kɛseɛ no a asomdwie nko a ɛna afei nso wɔgye ahɔhoɔ na ahɔhoɔ ka ho bi ɛna ama sunyaman no nso ayɛ sunyaman ɛno nti de wɔsrɛ ne sɛ adeɛ a ɛde basabasayɛ bɛba wɔn ntwe wɔn ho mfiri hɔ na wɔn hu sɛ wɔn nua obiara yɛ wɔn nua na wɔn nka wɔn ho mmom na wɔn ntumi nsom sunyaman na nhyira ɛne pɛpɛpɛ yɛn nso mmra deɛ ɛtɔ so bio so wɔkae mmaa no sɛ ntomatwa no adɔso memenda bia yɛbɛkɔ ayie sansa kan mmamu deɛ memenda ne kɔsiada ɛyɛ yiyɔ nko a sɛ ntoma no yɛtwa bi memenda no ne yɛtwa bi kɔsiada ɛno nti wɔkyerɛ sɛ ntomatwa no wɔn te so a daakye nkyirima no ɛna wɔhwɛ wo ba ma wɔbanya baabi si a ɛna daakye no ɔba bɛyɛ ade pɛpɛ bi ɛde ama wo ɛno nti yɛmfa nkɔdaa nyɛ kokoo sɛ kokoo afuo no anaasɛ kuayɔ no wodua ɛnkyɛ no akate ayɛ den ate asi so ɛno nti wɔn hwɛ sɛ wɔn bɛdua kokoo wɔ mo ma mu na mo manyini a wɔn nso so sɛbi wɔn nkɔkora bom no wɔn mmerɛ abɔ mu no wɔn ani anyɛ wɔn ntotɔ ɛna wɔhyɛ ahemmaa nyinaa ɛbɔ sɛ wɔn ɔkɔgye amansan boahe kɔkɔ tɔ so mmienu asunyan man ahene a wɔbɛn anaasɛ wɔbɛn wɔsɛ sɛ nneɛma nyinaa totɔ yie na sɛ n'akwan mu ɛtene ɛde ma no a ade esi n'ani so so ɔbɛyɛ de ama sunyan man no ɛne sɛ wɔde nwoma sua nsi akyi ba ɛbɛba ne nsa nsi akyi ba no wɔde bɛba bɛboa nkwadaa sɛbi wɔn ɔmunim adeɛ nanso so wɔn awofo ne bi no wɔde ba bɛsɔ wɔn asene sɛde bɛyɛ a yɛbɛnya ɛnintini ne akɛsefo a wɔn nso so ɛba bɛpie mu anaasɛ ɔmbɛnam nwoma sua so ɛne nsi akyi ba yi so ama wɔn aba bɛyɛ akɛsefo ɛwɔ sunwan ɛno nti ne nyinaa mu no wɔde egu nhyehyɛe mu a wɔtoto nneɛma nyinaa na sɛ n'akwan mu tene a ɔbɛyɛ saa nso pɛpɛɛpɛ ɛde ama sunwan man ɛne nneɛma ɛka ho a
ɔde agu akwan mu no ɛdɔɔso paa ɛna kyerɛ sɛ n'ani so ade hu no a ɔwɔ de ma sunyaman no ɛdɔɔso ɛno nti sɛ n'akwan mu tene a ɔbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wɔn deɛ ɛtɔ so bio nso no ɔpanyin kwankyerɛfo ɔno na ɛda koko boda no a na kane no na yɛ nsɛmtwerɛni ɔyɛ na wɔdi ne dwuma wɔ Metro TV yɛ onimonyamfoɔ Randy Abbey ɔno nso so ne kooko mpanyinfoɔ ɛkɔ sɛbe ne nan so ɛbrɛ a ɔmo do ɔmo ntoabɔ no ɔmo nkra ɔmo akwansra mu ɛkɔ sunwan no wɔn kɔ ɔkɔgye amansan bo ahen kɔkɔ na so ɛnom kɔsrɛ ne nsɛm hyira ansana sɛbe wɔn ɛtoa wɔn akwantuo so ɛna afei nso so no bambo agina ku a wɔn nso ɛwɔ sunwan wɔn nso ɛkɔ akɔkyea no ɛna afei nso ɔmo ne tiri nkwa ɛna wɔn hyɛ ne bɔ sɛ asomdwe mapadeɛ wɔn bɛhwɛ sɛ ɛbɛba sunwan na nanom atankonya sɛ so ama sɛdeɛ esi nim sunwan dada no yakɔsoa ehu ne saa obiara ne hɔ a ne ti anaasɛ ne sen ɛho ɛbɛka ɛno akyi no bibie mu no yɛsɛ yɛmfa asedam wɔ twɛdi ampo nyankopɔn ɛna wahene nso bɛdi adeɛ ama wahene nso akɔso a wohia mpaebɔ ɛna afei nso akyi gyina pa ɛno nti nananom asɔfoɔ ɛnso so baayɛ a wɔn nso ɛbɛbɔ mpaeɛ ɛde ba ɔkɔgye amansan bo ahen kɔkɔ a sɛ ɔtɔ so mmienu a sɛ wɔno sɛ nneɛma nyinaa totɔ yie sɛdeɛ wɔkaeɛ no a ɔbɛyɛ sunwan ɛma hene nanso sɛ deɛ nneɛma totɔ yie anaasɛ nneɛma nyɛ totɔ yie na akwan mu no deɛ nimu no ne sɛ nana bo ahen kɔkɔ ɔno na sɛbi ɔtɔ so mmienu wɔno na yɛ sunwan ɛma hene ɔkɔgye amansan bo ahen kɔkɔ a ɔtɔ so mmienu sɛbi wɔte n'anim onyam mu a mpanyinfoɔ ne asɔfoɔ ɔmo ɛba ne nan so na wɔn bɛsrɛ mpaebɔ na afei nso so wɔn nso bɛbɔ mpaeɛ ama no no ɛna n'ahema FM no ɔnso abrante bi sɛbi ɔnso aba abɔnten anaasɛ wɔn nso de nsɛm aba bɛto dwa a wɔn nso ɛkyerɛ sɛ nneɛma ɛkɔ soɔ no sɛbi n'ahema adane ne ho wadane ne ho agyinamoa wɔde n'ani na ɛhwɛ wɔhwɛ akɔkɔpem baabi bɛduru na wɔgye di yie sɛ adehye nyinaa nso nya abotre na ɔde nneɛma agu akɔm a ɛnkyɛ adehye nso ɛbɛte ne nka momie nkotie na ahema FM no nso deɛ wɔn nso ɛwɔ ɛde ma ne nkrɔfo yo abusuafo we deɛ mechiacha mo ɛyɛ sunwane ahinsɛm ɛna agya yɛgu so ayɛ so na nneɛma bi kɔ so ɛwɔ sunwane kododua yi mu yɛnhwɛ na yɛma nipa bi ɛnyawe sɛ ne ɔmo tetene saa neteɛ ɔmo tu futuru gu amanfo ani sɛ sunwane man hema ɛna MPPs na ɔmo ka saa so ayade bi ana ayɛmi na kakra sunwane hema PPs sɛ MPPs a yɛkɔɔ court first day ɔmo bɛdi natem ɛka nsɛm a ɛyɛ ɔmo refi sɛ ɔna yɛ hema ɛka nsɛm bebree ɛkyerɛ no wanka hwɛ de toso mmienu ɛyɛ sunwane ahemfie ketewa mu hɔ no ɛwɔra wan hɔ no baabi a abusua no enkonwa egu de wajare na akɔmu ne nkrɔfo ekobu pono n'ani echenji kin no ayɛ nyanim sɛ ahemfie biara de nkagyaase ɛna hwɛ so ayisa da gombafo akɔgu hɔ nom so mo bia ngura ahemfie hɔ nom wanka hwɛ wade kɔkɔ so mo fa injunction ɛnto yɛ wajare so mo nya no so yɛ hene yenim de kokosi yenim de ɛbaaye House of Chief bon House of Chief so wontimi grant sa wish no ombotuguye no maame ne billboard a obasunyan esi Rex runabout hɔ no omakote ne billboard no e de wajari picture aboso wanka hwe nanka o pepa se won so ma ne nkrofo kɔ wai yɛgyade ne fris na ɛbɛda ne ntɔkwa na da ne ntɔkwa billboard no munim kwan fa so bɛdi maame ne nsa ɛnyɛ aban billboard ɛna nyɛ assembly ne dia ne nyina akyi wa anka hwɛ intiminim peace kura amope sɛ yɛ pobi a MPPs a yɛ wɔgyare ɛna ne runs for the nkrofo ne MPPs ɔmo ɛna MPPs into maame ne din na sɛ ɔmo sɛ MPPs mo hyɛ maame no ani ɛyɛ awe ɛsaka sɛ MPPs
oba kan mamu a yedim sɛ oba ahema ene abakoma hene na busua ene si ohene yenim na impo no maame no e wo 3 chance oba ahema wo 3 chance represent nipa edene ko se impo no 3 chance ni nyina wa nyamu a asi ahene fo no wo kwan se ombowura busua nim eji nipa ni bi edema busua se wina yepe na omuji na omomfa nipa ni nkosi busua na konwa so because akonwa no ewura akonwa ni abusua bi ku akonwa enye sunwaman akonwa na atenko ka se ya yi we ne pechenche de ne kwa kosi akonwa so nti Ghana fo ene obi a otie me sei na sunwansem na hyase etie na sɛ waka sɛ obi mpe peace why we num nyina achi akututu esko House of Chief amya kan sɛ na mawo sɛ o pe peace wi wasan be di nipa na tem asan akɔfa mmɛma begu ahemfi hɔnom dagoma fa begu ahemfi hɔnom ameka sɛ bi nkyerɛ mo pa dagoma mo kɔfa dagoma hene wo sunwan emetena ahemfi ma amene mfa ho sɛ mene sɛ osi na konwa obetimi atena ne bedroom ana ne toilet so asi akonwa amana yeyi munum America kyerɛ mu enya ahemfi hɔ nkɔ no so tena si akonwa biyan so benya na bakoma hen na busua mpanyifo odi mu aka ho be si bia na yɛn resident be si bia no estande munum America kyerɛ mo mpena mu nsua na munya se mutu futuru go amamfo ani no ya brɛ mo sunyaman abrɛ mo aden eni futuru ne ntro bebrebe no sunyane youth mu pu bia o mpe sunyane yia ɛyɛ de ahemfo no ɛyɛ no by force akonyo mpe so musi ɛde ma abusua no ɛna mo mpene so picture bi koso internet sɛ abusua na kan bom abusua panyine wɛ abakoma hene wɛ oba ahema wɛ maame mpanyimfo abufi mpanyimfo ma no muom no wɛ gate ne etre mu mpanyimfo maka no wɛ we one kwakoso dua asefo yenya maame ene di akire omo maka no wɛ ono kwa ne koso dua asini omo doso pa mo mpe no kore na mo nka enkyire sunwanfo dan sɛ mo se sunwan man hema adin no obi fa ne nsansi ne bunka sɛ maame ba ebon ne sie na wayɛ hwɛ no pa maame de ba sunwan so sunwina hemfie ni mienu nya kwa hode hemfie fa so hwɛ sunwan hema aprapra hwɛ na kurum esitie sunwan sensem ba hwɛ kuru hwɛ gatam mo hwɛ gatam hwɛ de ekoso sunwan ɛyɛ mo fɛ mon hwɛ de ekoso ɛwɔ sunwan efin ne sesei eku sunwan gatamu na choki ebia no kore da no mon fa nto wo radio station na fa ka no kore emfa enya de eni kwan sɛ oyɛ ntu futuru ngu amanfo ani yenim sɛ oba hema ene si akonwa akan amamre mu no enya atena nkonwa ene si akonwa timonya sɛ mutu futuru gu mamene no mo pe bi aya monye mo pass mo bi aka kyerɛ busua na mo mpɛ enka kyerɛ busua no na munya force na akonwa enya force ndidi patapa pieto ya de mra ene woro patapa pieto ya de mra obetime ku tueska obi am yoka wasema ma be duru obi so tueska na obi a enje munu ameka kyerɛ mo tuma no kore enadi o mumu be bia no kore na wo sɛ da no mo mfanto oba hema be si na akonwa obesi no ne bedroom kura mpa abusua ne bagi atum monka no kore enkyire sunwa man de yesere ne sa asomdwe ebeba esansa henie de eye oba ene bema ene mpuntu nso so na obi a epe eno nti sa asomdwe ba ne tu kotwere de yetwere a eno eboa emempuntu ye de eba wo man ne mu aban foforo ba ohwe bia mpuntu ohwe bia asomdwe wo na ode mpuntu ayeden akọ sa asomdwe ni ba bia mpuntu ntimi mma abrewatia one ne baka no ho omoka omo ho bu mu a na omo prade e de ba o man ne mu a ekwantam na ya basa hare so e de ba eno nti de yesre se amahema na se ahema no mu a wo mo ewo sunwan wo atie na nabo ahen kokko esu ana so wo tie na no no makone de na kyerɛ sɛ enche asomdwe ebeba anasa asomdwe abakra ne sa ahanom na mede besi
kae sɛ wobɛsubscribe no ahyɛ ama foforɔ nso anya bi ahwɛ otwe dɛ mpo nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia